Amaniebo ekyerese COVID-19 yade no asa pagya ne mu ewo China man no mo enam so emanipa pimpimpi ena ahwere wonom enkwam. Ghana Airport Company edin hyehye foforo egu akwan mu se adehye a free China man no mo eba no ewo se wo bia etumi ede COVID-19 PCR test eba se de ebeya wonom fa yade emewura wo man Ghana mum eno akyire kura no wonom ebeduru kotokariam hyengina bia nso a ewo se ye hye wonom Emma wonomo etimi esaye test no fofrom sa ensakraye ene hyehye foforo yi enam so emadwadifo bi mu a wonomo kra nneoma edi free China man mo edi nsem say ato onua kase enim ewo impact. For instance, my last order me ye no after paying for the goods no and see the factory no they have been affected by COVID. Me I was expecting said they will ship the goods before Christmas. But also factory they have been affected by COVID, so nobody is coming to work until until say more very strict COVID laws. Until when one is tested positive now, the factory is closed. Until say more green light factory premises so. Until the goods are still there. COVID-19 case na increase in China ni there. Meti maka say bia bema niema ni supply no production no any supply no ebe ko form ebe decrease aba form. Nti ye nya ye niema ni internet say na say ankasa kwa it me short niema. E man say oba phone bit say hot 20i. Eno ya short spark 8C 64+2 sa. Say 18 so sa ni na ni say na production no en sheda nko so ho no. Edwadifo binom so esusu se enam sa ohawa asa yiniti ewo China man mu ntino anhwe yi a ebesan amanuoma bo apagya ne mu asan akosoro. Ti esa phone ne bo be edin san so a amanfo tumi mba emeden ebeto nti ebetuma ma adwuma ne se obi abie na adwuma na se wafa nipa be 5 a ebema nipa na 5 no so beti aba be 2 ana se 3 nti ebema ahokyira bo man ni yare nti se ntime nko ena afi so niema no sesei kwa ntime nko no ye kra ena sesei so mo se omubie sesei omubie so emoaye ntime nko because of yare no still da ho enya de bitimako ne santi afutuo ekọ ediama Ghana de hye se yenkosoa eni COVID-19 bambon hyehye ne som na COVID-19 pani a etwa to a ye frɛ ne booster no obi bia emo ne homodin se obewo se de ebe ya ye betumi abo ye ho ban afri COVID-19 yade ne hom. Akuma FM 87.9 Kumasi.